Council, yeah, was Suaman Nkosuoohene Western North Mantam Nimu say MPP candidate war 2020 about one say parliamentary candidate Frederick Adey and then one more Adom Nkosuoohene e won near ma wo ye e wo kro no mu Adom Kasee etwaso Frederick Adey na afimpinu eni eduronu ogina MPP amanyuku no edimu e wo Suaman abatowo mpesua so ekopre e mahye akunya no nenei nananom ahemfo wo Suaman esi no Nkosuoohene ne senti sese ni nkunya dini ene nana kwasi sesa ya wodi nkan ochami kofita no ene gina nananom ahemfo anamu ene amaniboni etwetwe nkomo no wokire mu se esan mpomtudwuma bi a woyeye aboa wonum kuro no ene nam so a ena wonum abo no Nkosuoohene mpomtudwuma bi a woyeye a wode boa yekuro no wode tudwa ofifiri ye no mo a wode aboa suamaman adwuma a wodie ne waye suamaman ne nkurase nyina no esefata eso ye nyina ye ni eni di no ama odne ho brentum a otoso na wagina so se ye mo no Nkosuoohene na o mebo suamaman na yemfa yentoma pa emfira nana kwasi sese ya sese woye Nkosuoohene awa Suaman Traditional Council eda nananom ahemfo ase se wonum ahu adwuma woye ne senti wonum abono Nkosuoohene wo hyebo se obekosoa aye ne obetumi biara se de beya Suaman mensene no ebetumi etumpon Yameka ediacho tiefo nyina ene se aseda enka nyame na de omaye enso ba na minim se medwuma mi di na mfi se me nko na mihu but enne dey nananom ahyema ni bonyama hu se de miye omahu ampa meka akoso ayema fam de bia e de aboa ama Suaman abeka bebe na kwabena ebi ya wotoso mienu eye sehwi akontomra hene abra wonum edi owura yi esi Nkosuoohene no okwase bia wono so de nsem sei eto aso ye ina bompae se nyame mpagyaw onye okese na babia wugina sesi a Opanyi ba kwa wodi akotene ewo MPP amanyoko ne mu ewo aguna isempeswa no eso na na akwajo frempon Frederick Adey Suaman abeka bebe na kwabena ebi ya wotoso mienu eye sehwi akontomra hene abra wonum edi owura yi esi Nkosuoohene no okwase bia wono so de nsem sei eto aso ye ina bompae se nyame mpagyaw onye okese na babia wugina sesi a no ya bahwa no na nka wakoka ban ampanifo ho pa wonum nyina kasa no akire ena Philip kwabena bo ahene ya woye Suaman mensini krache anso de nsem sei eto aso Sawo somo man wo pesa wo boa wo man a yiyem na boa no na nananom ehwe o man mu ni nyina ehwe ebedumre bi no ebia na wo de na nkoye Nkosuoohene na akoye position foforo